Ɛma Tamale Teaching Hospital wobɛtumi appoint, nanso adeɛ no woamfa ne kwan so anyɛ ne yie a, wobɛwie no na adeɛ ɛwɔ sɛ de mfasoɔ ba no na de wɔ hɔ aba. Sɛbisɛbi, wasɛm koraa sɛ adwuma woanhu ka a, wotumi wodi bi mpaa o. Wɔn yɛ bɛwie no na wodi fɔ because of your approach a woyɛ ɛka biribiara wontie bɛhu asɛ ɔkɔka nana koraa 90.7 sɛ agu FM. Fam afei na case na adane afiri awareɛ nso akɔ nsa no so ɔho. Nti that is the challenge a yɛkɔɔ so ɛne yɛbusa sɛ wakɔduru baabi ampaa wo sɛ mede ka challenges a mɛkora mehwɛeɛ a, ɛno no yɛ deɛ ɛbaa limelight ɛma yɛhu problems a ɛwɔ Tamale Teaching Hospital, which I didn't expect it to be like that as a CEO. Sɛbi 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 o, Nkoransa St Teresa School wɔ ha yi, Fada Bremini adwuma so a wɔrebɔ sɛ ayi no hospital no ɛbɛkɔ nkan for the past bɛyɛ sɛ bɛyɛ 3, 4 years back yɛ kan ba on two occasions or some occasions, Nkoransa St Teresa Hospital region ha, ɔno na wɔdi kan saa wɔ ayi hospital no ɔmo ratings no ɛwɔ ha se ahampo ni o, na ɔno no koraa ne deɛ no koraa na ɛm sɛ yɛ category B or so hospital or so, if my mind says me right. Ɛnso so ɔbɔ ne ho mmɔden na bi sɛ Tamale Teaching Hospital ɛyɛ ɛ category A hospital na woyɛ leader na wotena hɔ, nneɛma asɛ, ventilators asɛn, wɔn a wɔn asɛ, MRI scan ne nneɛma bebree a ama asɛe na woto hɔ saa, wonka biribi ama yɛn nti biribi ama news mu yɛhu anamɔ bi a watu na ɛno deɛ you need to be questioned. But ɛnyɛ mpanimfoɔ sɛ yɛnyina nkrane mu ɛntete nkrane because wokɔɔyɛ na issue asi obi aka mu a, abusuafoɔ ɛne adɔfoɔ ne political ɛyɛ am so wɔyɛ connected ɛna na mɛka no because woyi ne ne wawan no wotie ɔmo kasa mu a, they are privy to a lot of things at the hospital, ɔne ne nua no. But ɛnyɛ hɔ no ɛne yɛkɔ yɛ yɛyi wadi kɔ yɛ yɛyi yɛ sɛ kɔ yɛ tutu. No, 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 yɛnyɛ nsa wosɛ adwuma na mɛka sɛ ɔbɛbɔ nipa mfe bebree kwa underground bɛti abobɔbɔ ne mfe saa, obi a ɛwo hwee wobɛka no atokora, obi a nye ni sɔfo bi a ɔwɔ pirikyi wɔ abɔnten akwa no kɔsi ɔfo ase mfiri hɔ Yesu wuyɛ na ɔ Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Ɔnyɛ no hwee o, na akwa ne kɔba saa ahomakye akwa no asɔre ɔkɔ baabi akɔ akɔgya nnan na sɔfo no sɛ wɔbɔ mpa yɛ mfikyiri no ɔne ne hyiaeɛ na akwa no gyina hɔ so ɔntu mirika sɛ ɔma na ɔgyina hɔ no sɔfo na sɔfo no hwɛ no na ɔhwɛ no na ɔnso hwɛ no. Sɔfo no bɛn na no sɛ wo na mu mepirikyi abɛgyina no na akaka deɛ ɔpɛ no ara mɛka deɛ mpɛ wodi a meka so ma adeɛ bɔne bɛn no maka nti ɔhu yia sɛ ne yam blo no fum. Ai. Nti anwummerɛ no ɔbaeɛ no na sɔfo no pirikyi na sɔfo no pirikyi saa ɔhwɛ saa na ɔkɔba na ɔkɔ wɔnka hwee o, ɔsɛ sɔfo makyo wɔmia no ma wɔgyae saa nkwaso. Nti kwan ɛfa so yɛ mia nipa deɛ ɛyɛ bebree, ɛnyɛ saa. Nti ɛyɛ mi nwanwa sɛ ɔmo yɛ nneɛma bi sɛ yɛ ama wɔn ho abɛba tan. Mi nipa ɛyɛ mi nipa paa kandɔ yɛ saa de waba paa na yɛn mfa ɔmo yɛn nsa te sɛ ɔmo ayi ma ɔmo ne ade. Dɔkta no ɔka no wo nim Tamale wɔ nsɛm nkyɛn no onim ne nyina nti quickly na underground wɔyɛ biribiara wie na wapusi no na afei wowie a wɔde report na aba sɛ adeɛ wei ne wei ne wei ne wei sɛ on what grounds ɛne yɛde yie no deɛ yɛde ne ba no on what grounds ne yɛde ne ba. And now no accountability ni yɛhwɛ o, obi a ɛhwɛ sɛ biribi anyɛ fine, biribi anyɛ pefee, wowie abɛ render account, wotumi nya nyinasoɔ na wawie ɔn sɛ wowie yie GMA fɔ sɛ bra bɛpa akyɛw ɔmo a ɔmo abusa sɛ ɔmo kora bɛpa deɛ akyɛw na akɔpa akyɛw sɛ because wanyɛ wan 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 process no, due process no wamfa mu yie na wɔso yɛ ama president sɛ appoint obi ɛde na ahyɛ hɔ. Sompa FM. Nipa nso wie yɛ afɔm akɔdege na sɛ ɔno kora ɔyɛ former president parliamentary candidate nti ɛba saa na ayɛ dɛ ne saa take political ɛtɛn nse. Doctor no wasɛn ne record, Dr Atiku Adams no wasɛn ne record ne nkɔ nkɔ ɔnyɛ connected to politics ɔ baasa nke yie ni yie a kebeti ayɛ ne bɔkɔɔ obɛfiri hɔ deɛ ba dɛ mɛyɛ too public because he's not a public person. Nti mi deɛ mi susu sɛ ɛno ne nneɛma a mi fi sɛ approach no nko ana ankɔ yie, but Ankɔ yie. Obiara nte aseɛ sɛ anybody can be changed. Yɛbɛtua yi afiri hɔ de foforɔ aba abɛhyɛ hɔ, ɛno deɛ ɛnyɛ problem. Yɛkɔ ne nneɛma nkɔ yie wɔ se yɛka sɛ yɛfii sɛ hospital leader. Yɛsuku nsɛm anka wo sɛ yɛ namanyɔsɛm saa, nanso wobɛyɛ ndɛn me ma meka nsɛm bi kyerɛ me wɔ sɛ obi yi mframa bɔne bɔ wo na ayɛ wadwene sɛ wobɛyi bi abɔ na wanto wo bo a anhwɛ a na wo sɛbisɛ bio na wagya nan. Enti yɛbɛsrɛ sɛ ɛsɛ a Ghana Medical Association ɛkyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no deɛ ɛnyɛ. Enti no sɛsi a ɔmo sɛ ɔmo nkɔ adwuma yi a kyerɛ sɛ biara bu afu yi ɛnyɛ ɛno no Mame Akua Dɔnkɔ nyɛ no baabi korɔ wahu. Nti biribiara ni a yɛmfa mmara no nyɛ adwuma, yɛmfa mfa ne kwan so na deɛ ɛwɔ sɛ ɛba ma asomdwoe tumi ba no atumi aba, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua no a wode saa di no no, akyina bi ɔno nso no ne ho nkɔ nkɔkyere no na ne records bi wɔ hɔ a ɛnkɔ nkɔsɛe. Woyɛ no saa sɛdeɛ nnɛ woayɛ o, na daakye, daakye akyi, daakye monni hɔ a, adeɛ wei deɛ asɛ Ghana adwuma bɛda hɔ akyɛ o. Sɛ pɛti bi aba, aba nsesa ba, na saa nneɛma no asɛ ahohare so kegyakegya kɛde amanyɔsɛ wuram na yɛapam, meka sɛ yɛapam wɔ bi nhwehwɛmu kyerɛ sɛ ne mfomsoɔ deɛ wɔn sɛ wakɔ ayaresabea hɔ nneɛma nkɔ yie a, ɔno na ɛyɛ panin a ɛwɔ sɛ nka wɔma as minister koraa waso ɛtumi te sɛ nsɛnsɛm nkɔ yie a, ɛyɛ atena sɛ yɛ bɔkɔɔ bɛkeka yɛ nhwehwɛmu na wɔn sɛ papa wafom, nti sɛ si adeɛ sɛ ne sɛ gye tum, ɔbɛgye atum na ɔfiti prɛko ara na woyɛ no saa a, ɛyɛ ana akɔyɛ nsɛm bebree ana akɔ akɔ ha adwen sɛ adwumayɛfoɔ sɛ ɔmo nkɔ adwuma, adwuma bɛyɛ den. Obi yare wɔ sɛsi a Tamale ayasabea no ɔkɔ hɔ a, ɛde ahokyerɛ bɛba. Yɛsusu sɛ ebinom kora hwɛ ɔmo nkwa dada baa deɛ wakɔ akɔyɛ no ama ɛɛ ɛɛ nsɛm nso asan so ayɛ bebree bi abɛka ho. Yɛsɛ ɔmo nkɔ adwuma yi sɛ akra ne bi nso san hwere ka ho a, ne yɛyɛ ne dɛn? Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔma ne yɛn nyinaa yɛde yɛsi yɛkyekyere ɔman ama ɔman no atu mpɔn. Nti edu baabi na yɛbɛsesa sɛ ɛbrɛ apɛ ne ɔkɛn ya ɛbɛnsesa yɛ deɛ ɛdɛn yɛ bɛba nso yɛfa ne kwan so sɛ ɛbɛyɛ obiara ho nkyerɛ no, obiara ho nkɔ kam. Ɛsɛ adɔktafoɔ nka bɔ nkurakura susu sɛ deɛ wayɛ no ɛnyɛ ne kwan so a, nti wɔn nso koko apae, wɔn nso adwa alae. Ɛba ne saa na ɛde nneɛma bebree ɛba wɔn mu na kyɛ sɛ yie hodwo hodwo anaa saa na wɔn pɛ no. Yɛbɛsrɛ sɛ yɛbɔ mu de ho nsɛm ne sukuu mu nsɛm ne yɛbɛdie deɛ ɛba ne saa nka yɛmma nneɛma ntotɔtɔ na kɔm, yɛmfa nneɛma ntototo sɛdeɛ esi teɛ na obiara nso ho ahenhan no. Adɔktafoɔ nyinaa nka sɛ yɛnkɔ adwuma a, yɛn nyinaa yɛte atua a, adwumadeɛ na ɛbɛsi wɔ man yi mu. Nti yɛbɛsɛ tumi no sɛ yɛwɔ wɔn nsam, nti biribiara ni a wɔn ma mmara no nso nyɛ adwuma. Ɛsɛ mmara wɔ Ghana, nti biribiara sɛ wɔn yɛ a, wɔn fa the due process na biribiara ɛnyɛ kama wɔ man mu. Nti ɛntwa yie. Ah, bra panin, si a woyɛ abusua panin na ehu sɛ abusua ne nkɔ yie a, sɛ ɛyɛ ntraseɛ adwuma yɛde wato adwuma ano esi asɛ deɛ wosi yɛ nneɛma no deɛ, kyale deɛ aduro no wɔnim deɛ ɛba o, nti wontoto nneɛma no anyɛ ayi deɛ a, kwan yɛ wɔ sɛ yɛfa so yɛnhwehwɛ mu ne yɛtumi sɛ ampa ɛtumi. Me no me problem ne sɛ ɛwom sɛ minister no wanyɛ nneɛma yie deɛ, but CEO no nso so 90.7 FM. Yɛnhwɛ hɔ so because no wo sɛ complaints a ɛbɛba no kyerɛ sɛ ɔmo kɔ hɔ no, nneɛma bi wɔ hɔ a ɔmo nkɔ yie, machine bi wɔ hɔ koraa no a ɔmo de ba asɛe, esisi hɔ saa. Ɔyi n'ani. Ɔyi wa n'ani. Ɔmfa ho nsɛm bi ankɔda ɔmo mpanimfoɔ. Yɛnhwɛ hɔ so. Ɛna yɛka no adwuma sɛ kyɛ sɛ woyɛ panin ne yɛde adeɛ no gya wo a, ɔho te sɛ mesrɛ ne yɛde aso a because yɛka no wokɔ mpanimfoɔ ka no. Hospital dodoɔ no a yɛ Ɛkɔ so. ha ne adeɛ de Ɛkɔ bɛkɔ hɔ so. Na nneɛma basabasa, obi bɛkɔ sɛ ɔkɔ yɛ ɔkɔwo ebi Sɛdeɛ bɛkɔ ɛbɛsi no atete no. ebɛdwodwo no ne adeadeɛ na Ɔka kyerɛ sɛ mpanimfoɔ tete koraa a na nkɔ yie. Nneɛma ɛkɔ kɔ so yɛ pɔtɛ ma obi kɔ akɔwo a, ɛyɛ no wawu, obi yɛ sɛ yɛ no ayɛ sɛ ɛminim neɛ yɛ a ɛde ba deɛ da. Ɛde ba deɛ, but sometimes no wo titi bi a yɛsɛ anɛsefoɔ no, doctors no, wɔn ara no dodoɔ no ara wapayɛ gyina na wɔn wayi so n'ani. Na wɔn ayi wɔn ani. Oh, adwuma hospital. Ɛsɛ sɛ esisi bebree. Yɛka se yɛka o. Ɛyɛ nsɛm bebree o. Mɛba ɔdena kɔ hospital o. Girl ne guy bi di nkɔmɔ, wɔtwa akwadaa ne nsa. Look at this. Nkɔmmɔ no nti. Ɔtwa wie yɛ so a. Ɔdi nkɔmɔ. Ɔdi sɛ n'ani ni hɔ. N'ani ni hɔ. N'adwene ni hɔ. Ɔde ɛyɛ twa ne nsa. Etwa yɛ na madamfo no ɔyɛ ɔbɛka kyerɛ me a, ah, na sɛ masa yɛtwa akwadaa nsa na wɔyɛ yi ni ade ade sɛ na ɔno kora n'ani ba ne ho so. Girl no sɛ ɛyi ɔpa akyɛw, ɔdi nkɔ so ɔwɔ nso ɔnim na sɛ ɛ ne yɛ take it to court. Ewie yɛ no, ɛnyɛ yi na ɛbɛn mu anka hospital no koraa kɛ close no. The lady was shocked. Ɛna ɛyɛ yɛ ana settlement ne ayi ba yɛ ase akwadaa ne nsa wotu sɛ ɛyɛ Na ɔdi ne dɛm kwan sɛ bi wate so. Aseɛ nti ɛhɔ nsɛnsɛm no deɛ yɛka sɛ yɛka Ɛyɛ the doctor bebree. no, doctor no a wayɛ ama nipa awu no, ɛne yɛ approach wɔ ne minister ne twe wo ne minister Ɔnyɛ ne mfomso. Na wo minister koraa na ane ne twi no, ordinary person bɛtumi agyina Aye. mu Ah, ase. ɛne ɛne Ɔ nti meka sɛ nneɛma no bebree a wɔn kɔ ayɛ deɛ, meme deɛ mehwɛ yɛ deɛ, nneɛma bebree Nkɔ ankɔ yie. yie wɔ hospital ha ka na esi wo to hɔ Yɛn nyinaa na nneɛma yɛ yɛde aba no tie egu a asɛe egu ɔyɛ den wo make formal request mpatso wato wɔ news sɛ Tamale Teaching Hospital deɛ ɛyi aba sɛ ɔmo facility asɛe ana ɔmo hia bibi ne ɛna wate bi da. Nti sɛ woanyɛ na sɛ minister no ba bɛto, nti minister no ɛberɛ a ɔkɔ no wankɔ kwa. information. Onya information. Ɔwɔ a lot of information sɛ Tamale hospital no disdain, disrespect, a whole lot of ɛyi incompetencies ɛwɔ hɔ onim. Ah, papa yi Ɛna ti. ɔno hu ne sɛ ɛyɛ titi o. We are talking about a teaching hospital. Ti ɛyɛ Komfo Anokye ne Korle Bu mu Eh. type ne. Type ne bi. Nti there are Tamale certain nsɛ things so. ɛni sɛ happen wɔ hɔ. Tamale Yɛn nsɛ fɛ so. ni agorɔ hɔ na abɛkɔ yɛ nneɛma basabasa kɔɔ so. Tia. So obi yɛ ka sɛ obi mu adeɛ wotumi hyia obi a ɔyɛ ne wotu sɛ this girl is very disrespectful. Wode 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 wo busuani Insolent. akɔ akɔdu hɔ no na ɔkuta phone. Afei na no ɔbɔ Ɔyɛ. na ayi bi papa bi Na wɔ ne wonim phone so. so ɔsɛ hu sɛ wo ne adwuma wura no ɔka sɛ ɔdisrespect wa Ah, ne, ɛne ne, ɛhu ne. koraa kyɛ obi a ɔyɛ ordinary person. Na Ɛnka ka sɛ ɛsi a metu ɛyɛ ama no ayɛ din na menyɛ yɛ Ɔyɛ ano kɔ. Aha, wo ne brother Yehu a. Ɔwɔ nti Ɔwɔ ɛ fa syringe. Mo na mo te soro mo na. Ayi no padeɛ baako aba adeɛ ɛ nti 2 hours ni no ɔma ayɛ. ɛ nfi o. Nti ɛ, adwuma yɛ panin a sɛ ɔtena ase. This Na it ɔma means that only emotional intelligence. Nti ɔwɔ certain nneɛma bi wɔ yɛ kyerɛ ɔma deɛ ɛsi yɛde wura mu emotional intelligence sɛ wone obi anya obi atena fam so aka ho asɛm a ɛnkyerɛ ɛna police wɔ yi na ɛyɛ ɔmo nya problem no. So ɔmo te sɛ adwuma ɛka ɔmo ho asɛm na ɛyɛ no nya mea no ebi a moto bi. Wofo de fa no onya. Na wo kɔ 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 yɛ yɛ. ɔbɛte ne ka. Ɛkwan a ɔde bɛfa so ɔma wo wo o gye sɛ nadamfo na ɔka kyerɛ sɛ sia banyi na ne menya no abɛhɛ ma mia no but yɛmfa saa nyɛ adeɛ that's why yɛwɔ law no yɛmfa saa nyɛ adeɛ wowɔ personal note ɛne me settle on personal score but sɛ wode w'adwuma no bɛ intimidate no ɛyɛ wrong, it's an abuse a ɛno koraa no woyɛ yi a wankasa ɛtumi affect wo a lot more. Nti no sɛdeɛ yɛkae no nneɛma ɛkɔɔ so wɔ hɔ no Ankɔ wotie yie. deɛ na tɔn na no ɔne ne yɛ na I'm telling you sɛ Techiman Tamale Teaching Hospital no ɛkwan yɛ nam so wɔ na ɛnyɛ correct na nneɛma nkɔ. CEO no ɔyɛ obi a according to source ɔmo nso obi a ɔyɛ ɔyɛ too soft dodo ɔnti nneɛma bi wɔ hɔ no ma no sɛ ɔhwɛ saa ɔsɛ saa ka na wɔn bɔkɔbɔkɔ no Ɔnka. but adwuma bi a ɛda no sei no ɛnyɛ gidigidi ne anihaha yi o but ɛwɔ sɛ wode nhyehyɛdeɛ egu akwa mu. Ɔwɔ Roman Catholic Church ne Presby ne Methodist ɛ gidigidi ɛwɔ mu yɛ nyina ɔmo nyɛ bi o so kɔ asɔre na bibia da n'akwa mu. They do everything because structure, orderliness yɛ Yɛn nyinaa nti yɛ woyɛ tie leader so mpa. use your structure, use orderliness. Ɛno ano no wonha obiara. Nti nam sɛ Dr. Bawumia digitalization ma de gye ho no corruption so ɔne ayi wontumi nenam na wontumi yɛ corrupt sɛbi sɛbi o mpamkyɛw example na meyɛ na ɔyɛ corrupt a ɔntumi nka n'asɛm because ntumi is influential. Ɔyɛ n'adamfo ɔyɛ ne biribiara but sɛ ɔyɛ digitalization no na wokɔyɛ no ɛkyɛ wo deɛ a ɛnyɛ ɔno na ayɛ machine no na ayɛ na Akyɛ wo. Nti sometimes that's why we need structures. Nti woyɛ leader a ɛsɛ all the time wo adapt strategies a wode bɛyɛ a a weakness ɛnyɛ expose anaasɛ wonkɔyɛ na wankasa womfa ho wonkɔyɛ prayer ma amanfoɔ no ɔmo ha wadwe ba wobɛtumi de nneɛma gu akwan mu a adwuma deɛ wɔbɛyɛ no obiara ba wo sɛ ɛbɛkye no. Nti na aborɔkyire no aborɔfo no wɔmfa wɔn ho di na mmara yɛ adwuma no wontumi nkɔsɔ obiara mu because yɛahyehyɛ adeɛ no wɔ hɔ nti na wɔhwɛ issue no mu because right now wobɛ defend doctor no a mo obi wuyɛ anyway no nso so no grounds bɛyɛ na mo de defend. You just watch the tape of the minister no reaction ne ne actions ɛna ɔde yɛ but wonim case no nti wo nso so wontumi nka ho asɛm ma no nyɛ yie kɔ ebi a na ebi kora atɔ so bɛ mmienu mmiɛnsa ɛnan nti dɛm a wɔn kɔɔ hɔ no nti sɛ wo nipa nkwa nhia na wohwɛ obi position ɛno nso yɛ adeɛ a wɔsi yɛhwɛ. Nti ɛnɛ no Ghana no ɛsɛ yɛyɛ adeɛ yɛnya abɔtere ne yɛhwɛ adeɛ no nkoko si yɛbɛwie wode adeɛ no bɛto obi ho sɛ ah wei deɛ ne kwan so ani na ayɛ fine na sɛ yɛbɛwie na yɛ hɔ yi wɔ ha na attention na shift from development to issues dabi. Nti ɔbɛyɛ nsɛnna hɔ ama wɔn a yɛde bibi hyɛ ɔmo Ɛhyɛ ɔmo nsa nsa. Na wɔyi n'ani na ɔte Ɛnyɛ hɔ hɔ nko a woba yɛ baabi Nkoransa ha yi a hospitals Nkoransa ahorow a ɛwɔ hospital, kurom a clinic ahodoɔ, wobɛkɔ chief hɔ compounds ahodoɔ, na nneɛma a aban ɛkɔ so nwoma wokɔkɔduru hɔ a egugu baabi basaa. Anɛsefoɔ no dɔktafoɔ Ɛnyɛ sɛdeɛ ne wɔn dea. bɛtreat nipa a wo no woba ayarehwɛ o obi a ɔyare deɛ wonim nneɛma a wafa mu baaba bɛdu bɛkɔ akɔduru hɔ no na kyale nea ɛkɔ so no Ɛnyɛ sɛ yɛbɛ attend to ayareni no koraa no na akɔyɛ nsɛm. Nsɛ adwuma ɔno a wadu nse papa w'adwuma no wakɔ sua nti na wabɛtena ha ne nan akonnwa ne nan da baabi ɛna kyɛ sɛ ɔbɛyɛ na prescription kɔ ayɛ ama wo no wokɔ revenue hɔ akɔtua sika ne phone phone deɛ ɔsɛ yɛgyegye firi ɔmo nsam ne phone ne na kura no gye me sika na sika nso ntua yɛ a yɛsɛ yɛ ma waduro ntua yɛ a nneɛma bi wɔ hɔ a dɔkta koraa wonya nkɔhu no gye me sika na ma me receipt na memfa nkɔ na yare nti na maba no adwuma ne phone na kura no na kyɛ sɛ wɔhwɛ ama itu no ɛyɛ Nti kyɛ sɛ sɛ wogyina hɔ a wohwɛ saa deɛ no a me bɛtua akɔgye aduro no sɛ woanyɛ ne ntɛm na de hyeɛ no a mede naba hɔ no so wobɛtumi ofiri mu a awu. ofiri mu. Wokɔka w'asɛm akyerɛ hwan? Kwa kyɛ sɛ nneɛma hunu ne nneɛma fo nko ara Mm, na ma ma because of wo phone no nti Mm, phone no deɛ ɔhwɛ no ɛdurɛ phone sɛ so no. megye de kɔma mede Nipa hyɛ na no mede nom naba bi na ne ho tɔ no no na no. wawu afiri Ɔnyi wiase. sika no na wama receipt na ɔnya kwan koraa akɔyɛ deɛ Nti, woyɛ. eh, Nti nsɛm bebree nti deɛ ɛyɛ no. All right. Eh, Momma yɛmmie phone lines no kakra na yɛnhwɛ amanfoɔ reaction ɛmfa saa issues wei ho. Ɛnyɛ Tamale nko ara but yɛn Nkoransa ne ne yɛn pɔtam ha ɛbunu Isia sometimes no deɛ kɔ so hospitals ahoroɔ ɛnɛ yi doctor yi deɛ anaasɛ CEO yi deɛ ɛyɛ sɛ yɛyi no adi nanso so yɛmmisa anaa yɛka sɛ hospitals ahoroɔ wɔn suban ne wɔn nneɛma a wɔda no adi nso ɛte sɛn wɔ hɔ nti ɛyɛ 0598994994 yɛbie lines no bɛyɛ sɛ sima kakra na amanfoɔ nkyerɛ wɔn adwene ɛmfa ho wei yɛ concerns a 90.7 eh, FM. eh, okay I'm sɛ first caller aba eh, systems boa me na eh, memfa he okay wei wɔ ho okay hello good morning Hello. good morning Good morning, Adwuma. me nua wo din ne baabi afefe Mefa sɛ ɔsɛ Nkoranza. ya ɔsɛ yɛ nti o Adwuma memo adwuma anɔpa wei. Ghana politics eh, for some of us na nka yɛse yɛnka bio because Ghana no ɛnya de a sɛbi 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 wode Yesu kora bɛsi ha a eh, deɛ ɛbɛyɛ a na ɛbɛyɛ. Eh, na nea ɛma maka bi no yɛ hospital asɛm yi. Adwuma no sɛ meba ne firi mu 2022 na meba ne firi mu no. Me information a menyaeɛ ne sɛ na ne ho menyɛ nti ɔsɛ nkɔm de no to ayi so. Nyɛ sɛ bi ni hɔ o, ebi wɔ hɔ bɛ politicians yi ara sɛ every time obiara no oxygen ayi no wɔn reserve 30% of wɔn consignment ɛnfa ma special people bi. Special people no yɛ politicians and their affiliate. Eti na oxygen wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wɔn de ma no no wɔn amfa ama no wɔn nso a wɔn transfer no nso a wɔn de ne kɔ the nearest ayi a wɔn nso yɛbɛdi wɔn atɛm sɛ regional hospital ɛna wɔn ni oxygen nti wɔn twentwɛn so akɔpem sɛ abɔfra no yɛ deɛ bɛ efiri mu. It is very painful but adwuma mi nhwehwɛ mu a mayɛ ne sɛ amanyɔfoɔ yi ara na wɔn supply most of the hospitals no saa nneɛma a wɔde yɛ adwuma wɔ hospital hɔ nyinaa. Eti sɛ biribi sɛe anaasɛ biribi short a woyɛ CEO woyɛ hwan o woyɛ hwan o wonni tumi sɛ wo na wokɔ kra ɛba na wokɔtɔ bi bɛ replace until sɛ nipa no a wɔde saa adwuma no ahyɛ ne nsa no anaa saa ɛyi na ɛka ne sɛ nneɛma no supply no ahyɛ ne nsa no ɛde bɛba. Ɛna wonim sɛnea Ghana ha nso yɛsi ɛyɛ nneɛma fa. Wota nti sɛ wote hɔ ne yɛatae wo nsa woyɛ CEO woyɛ doctor woyɛ bio yɛatae wo nsa gu w'akyi hospital na woteɛ no you don't have to say wo deɛ ne sɛ wɔasɔre na wakɔ adwuma patient aba na wahwɛ no. So this is the problem a Ghana ha ɛkɔ so. CEO no though wankasa yɛ deɛ bɛ Kwabena Mintah Akandoh nso ankasa yi wɔn mu adeɛ baako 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 koraa since 2020 a me follow no ne kasa bie ne hɔ nyɛ Akufo-Addo sɛ wadi n'asɛm on several occasions eti saa tumi na yɛde ama no no ayɛ overbro kyɛ sɛ ama ne ti adaa kyɛ sɛ wɔn ho nea wɔnyɛ. The same thing na happen wɔ Ridge. Wɔka sɛ administratively no wontumi nkɔ kasa worker like CEO a ɔyɛ neurologist the whole you know, northern region no ɔno na ɛyɛ neurologist wɔ hɔ wɔno pɛ na wafrɛ no in the presence of patients na wodi n'asɛm saa na ɔkasa n'anim saa ɔbɛ reply me kura nka mɛ reply wota nti nneɛma na ɔmo ɛkɔ so wɔ hospital no deɛ ɛnyɛ 90.7 Ghana FM. Ha ne asosɔ ministers so ama wɔn tirim ayɛ ɔmo dɛ it's nothing. Obi akɔ schools for 7 years as sɛ arise to this ɛyi na wo minister Kwabena Mintah who are you? Wokɔ n'anim a in the presence of nipadɔm wei na akɔ kasa n'anim a ɔn reply nti both ɛyi ne nyinaa no ebie ne hɔ a etwa ɛyi. Okay. Kɔɔ yɛ apɛ na kyerɛ sɛ ɔmo pɛ public ne favour nti no asɛm biara na ɔmo de aba abɔnten. Adwuma nneɛma bebree wɔ hɔ a esi wɔ hɔ asɛm biara na ɔmo de aba abɔnten. Adwuma nneɛma bebree wɔ hɔ a esi wɔ hospital a mfiri a nɛɛsefoɔ na mfiri adɔktafoɔ no o. Sɛbi sɛbi akadeɛ no a politicians no de bɛba hospital no ama adwumayɛfoɔ no de ayɛ adwuma no ɔmo nfa ma o. Nti sɛ nipa no kɔ firi mu pɛ na yɛpɛ sɛ yɛ push blame no de ma adwumayɛfoɔ a ɛyɛ adwuma wɔ hospital no na ɛnsɛ sɛ ɛba saa. Wohu sɛ sɛsi a Ghana Medical Association yɛfrɛ no sɛn Association of Tamale Teaching Hospital doctors no ɔmo de statement bi aba ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo anya akadeɛ wei anya akadeɛ wei anya akadeɛ anya akadeɛ wei a. Ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛyɛ adwuma no. Adwuma adwuma menim sɛ woahu a. Ae makan koraa sisi a. Wɔn de list of items bi aba sɛ wɔn annya wɔn nyɛ adwuma no sometimes eh, nurses ne doctors no wɔn risk wɔn ho adeɛ a ɛnsɛ sɛ nka wɔde ne nsa koraa yɛ a na ɔde ne nsa akɔ akɔyɛ ɔde ne nsa so kɔyɛ na asɛm ba a na yɛ pushi blame no de ato saa nipa no so. Deɛ asi no, minister no sɛbi sɛbi wammu ɛɛ CEO no. Sɛbi CEO no ɔnyɛ nipa ketewa o. Yɛka sɛ obi yɛ CEO deɛ wɔ teaching hospital ɔnyɛ nipa ketewa. Wo just that appointment na wo wanya a wo wo wode ɛbrɔfo wɔ no so. Woyɛ saa a na kyerɛ sɛ wogu nipa no anim ase. Hwɛ sɛ ayarefoɔ gu hɔ na ɛɛ minister wo baayɛ sɛ bibi mpo asi a Ɛwɔ sɛ wofrɛ CEO no de no kɔ ne office. Adɛn, deɛn na asi? Na wama wo nkyerɛmu na yɛahu kwan a ɛbɛfa so. Na wo suspending no ara ɛnni 24 hours, woakɔfa obi de no aba abɛhyɛ hɔ. Na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a moaplane dada sɛ morekɔpam saa nipa no de afiri hɔ. Na worepam saa nipa de afiri hɔ, deɛ ɛreba no, ɔno ɔbɛnya saa asomdwoeɛ no anaa? Ɛno nti na nnɛ Ghana Medical 90.7 Association FM. ne ɛɛ yɛfrɛ no sɛ doctors a ɛwɔ hɔ sɛ wɔrekɔ strike no, wɔdi kan because wɔanyɛ saa a, Ɛbɛtoa so ama politicians no afa professionals no sɛ sɛbisɛbi wɔn yɛ nkoraa. Na nneɛma bi wɔ hɔ na ɛsi wɔ hospital a, ɛwɔ sɛ yɛtena ase na yɛyɛ committee na yɛhu deɛ yɛɛ a nipa no firi mu. Ɛnyɛ sɛ wofiti a na wapusi blame de ama CEO no sɛ sɛbisɛbi doctor no na aku nipa anaa wayɛ no ɛɛ yɛfrɛ no sɛ wanyɛ n'adwuma yie. Deɛn committee? Interrogation bɛn na akɔ so ama yɛahunu sɛ doctor bi na anyɛ n'adwuma yie anaasɛ yareni no na anyɛ n'adwuma yie? Sometimes ayarefoɔ no koraa ba a, Ɔmo tumi ɔmo ɔmo so tumi kɔ so problem ɛde ma doctors. Ɛno deɛ ɛno deɛ ɛyɛ a topic no yɛn nka. Okay. Adeɛ ketewa bi si a na yɛ pusi blame no de ama adwumayɛfo a ɛwɔ hɔ. Adwuma no nyame nyɛ adwuma. Okay. Me so me da se Gyamfi. Um 0598 0598 994 994 0598 994 994. Ofra na wo so de wo deɛ aba. Um, nti uh, eh, OPD ne emergency hɔ no, wɔn kyɛ sɛ nneɛma a wɔn bɛhia a uh, wɔn uh, wɔn nsa nka deɛ anya deɛ a wɔn bɛtumi akɔ akɔ akɔyɛ adwuma. Uh, okay, hello, good morning. Mpatsɔ wo din ne baabi a afrɛ fi. Ah, wɔsɛ ma aba bio. Wonim sɛ it interest you to know sɛ M'ani, m'ani, wo sɛ me, wo deɛ wonim nti no, menyaa problem. Afidie a wɔn bɛtumi de akyɛke nea ɛha me no, the whole of Brong-Ahafo ebi nni ha. The whole of Ashanti region, ɛno ara ne Komfo Anokye. The whole of Accra, woyi private hospitals bi a wɔn wɔ bi a, agye sɛ Korle Bu. Ɛpɛ ɛna ɛwɔ saa machine na wɔn bɛtumi de adetɛte adeɛ a ɛha me no. So you can imagine sɛ ɔwɔ Brong-Ahafo ha na biribi saa to a, woankɔ Kumasi a, agye sɛ wokɔ ɛyi Korle Bu. But politicians no deɛ, wɔn nya saa problem no a, they have other means, wɔbɛtumi akɔ abrokyire, wɔbɛtumi akɔ other countries na wakɔ akɔhwɛ ne ho yareɛ.